ahaban na ɛtɔ so. Nokwasɛm. Wate aseɛ? Na menim sɛ nsuo ma nkwa. But medwen ho ara, nsuo ne ahaban, menhu deɛ ɛyɛ dɛ ɛtɔ so. Meda ase sɛ woabisa me saa asɛm yi. Nokwasɛm, sɛ Nyame nyansa mu no, sɛdeɛ ɔyɛɛ nnua ne nhahamma maa nnipa no, woahu sɛ nnua ne nhaban kyɛn nnipa. Ɛte sɛ deɛ ɛɛ ɛfrɛ no sɛ obi te baabi na ɔrepa asomdue, na baabi a ɔwɔ no ɔnni asomdue, na baabi a ɔpɛ sɛ ɔkɔ no ɔnya asomdue no, ɛno ɛkwan a ɔbɛfa so ɔbɛnya asomdue no ɛne sɛ adeɛ a ɔpɛ biara no ɔkɔ a ne nsa bɛyɛ dɛn ɛbɛka. Ɛno nti na ɔpɛ sɛ ɔkɔ saa beaeɛ hɔ no. Nyame nyansa mu no, ɛno nti na ɔdi kan bɔɔ nhahama ne nnubena maa yɛn no ansa na wɔbɔ nipa. But me ade baako a ɛkyerɛ m'adwene sɛ ɔn asɛ nsuo ne ahaban ɔmo yɛ ntaafoɔ. Hwɛ sɛ wo woannya nsuo a wontumi nnoa ahaban. Sɛ wonya nsuo nya woannya ahaban sa aha nsuo nni hɔ a na ɔpɔ saa ahaban a wobɛnya nsuo. Ah, sɛ Enti ɛne ɔmo ne yɛ nam. ntaafoɔ anaa? Ɛne ne nam. Ɛne ne nam. Ɔn sɛ ɛ ɛ ɛno na ɛma ɛno ne nipa ahoɔden ɛne nipa nkwa. Nsuo Nsuo ɛne ahaban. ɛne nubena no ɛne nipa ahoɔden ne nipa nkwa asa. Ɛnɛ Megya mmerɛ 20 minutes fa yɛfa nimdie ɛfa sunsum ahaban ɛne deɛ yɛde sa nipa yaho nkwaa no. Wohu sɛ turo biara ho nipa kotodwe ɛtumi yɛ ne ya, nipa nso so ɔtumi nya ɛyɛ fibroid na ɛnyɛ sunsum yareɛ o, ebi nso tumi nya twerɛ nso na ɛyɛ fie ɛna ɛyɛ dɛ ɛyɛ no. Na mpɛ sɛ mehu sɛ saa nneɛma wei nyinaa no ɛnyɛ operation yareɛ, nanso wode ahaban ɛna ɛsa nipa. Ma yɛnya nteaseɛ wɔ sunsum ahaban mmerɛ bɛ na yɛde sa ɛyɛ saa nneɛma wei. Meda ase. Awurade nhyira wo sɛ wama me saa akwanya kɛseɛ yi. Yɛkyia atiefoɔ nyinaa. Yɛfrɛ me Odiyifoɔ Zakeo. Mo. Ɛna me nua nso Sɔfo Seth. Sɔfo Seth. Aye, Ah, nti, ba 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 wanyɛ adeɛ o. Sɛ Fakyɛ me. Zakeo paa na woyɛ tenten sɛ yi. Aye, me me wa. Ah. Sɛ sɛ yɛ no, yɛ videos no yɛ ayɛ tenten afoɔ a kyerɛ sɛ yɛbɛte sa nneɛma mu. Saa. Aye. Eti ɛnokwasɛm me nua, Nyame nyansa mu no, wɔde nhahama no ne nubena no maa yɛn. Na yɛwɔ honhom mu yadeɛ ɛna yɛwɔ honam mu yadeɛ. According to Luke 13 verse 10, ne yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a na ɛyɛ Abraham babaa a na Satan akyekyere no 13 ayi 18 years. 18 years. 18 years a ɛyɛ akyakya. Nti Yesu kaa sɛ wei so yɛ Abraham babaa a Satan akyekyere no 18 years. So eti saa yadeɛ no esunsum yadeɛ. Eti yɛwɔ yadeɛ no bi wɔ hɔ a wode nhahama ayɛ dɛ aka no no, ɛwɔ sɛ woyɛ honhom mu deɛ nso ka ho ma no. Ana nhyira nka Awurade sɛ Nyankopɔn ne nyansa mu no wɔnim sɛ ahonhom wɔ wiase, sɛdeɛ Bible no kaa sɛ yɛn ne honam ne mogya na anya, na mmom yɛne paninnie ne tumidie ne esum atumfoɔ ne ahonhommɔne no. Nhahama ne nubena no a wɔde ma yɛ no nyinaa no, ɛbɛ bebree yɛ ahonhommɔne no akyiwadeɛ. Ae. Me o, na menim sɛ ahaban bi wɔ hɔ kɔte wakum no because sɛ mehu ho te ahaban bi. Ɔhu sɛ wode ɛyɛ sekan to odwan ti mu a anaasɛ ne mene mu a wawu. Nti da biara mekɔte ahaban biara bi mahyɛ me sɛ yie me so makum ahaban no ma ɛyɛ bɔne anaa? Ɛno Ba deɛ. yɛ sɛ ahaban so te so a mmerɛ a wode kɔ fie no saa tam koraa tumi no koraa ne ho yɛ den. Ɔhu sɛ sikiti ehu ne sɛ yɛn nipa yɛdi ahaban no so. Ahaban nni yɛ so. Edubena nni yɛn so. Awurade bɔɔ nneɛma no nyinaa wie no, ɔse yɛnni wɔn so. Enti ahaban ntumi nkontro me. Edua ntumi nkontro me, me na mekontro no. Enti deɛ memɛka no a mɛsrɛ Awurade sɛ ahaban yi a mete yi no, Awurade fa so ma yadeɛ wei ɛnkɔ. Because ebi te sɛ saa ahaban wei sɛ yi. Ɛyɛ ahaban a ɛhɛ dan yɛ common saa deɛ. Ɛfrɛ no sɛ mepɛ sɛ ɛyɛ ahwɛfoɔ no ɔmu hu ahaban no, mepɛ sɛ mede to screen kɛseɛ so. Enti Famous Adaroma chief producer ɔka yi firi ɛyɛ yɛfidie no so fa to so. Ɛyɛfrɛ no sɛ Akyire bɛka kyerɛ wo. Ɛyɛ powerful because wei ahaba wei ɔho sɛ wode hyɛ wo sumi ase na woda a, wo maame, ɔmaame anaasɛ wo nana, ɛnana, ɛnana, ɛnana wobɛhu no. Yɛwɔ ahaban bi wɔ hɔ a ɛde kɔ wo nkyi, ɛka wo nkyi nsɛm kyerɛ wo. Ɛyi ahintasɛm kyerɛ wo. Ɛno no nyɛ bosomsɛm. Daabi, ɛ ɛno na yɛ no da bia meka sɛ wɔ nipa bi mfa nhyɛ ne tirim sɛ bosom mo ahaban. Ɛna yɛ no bia meka no, odifoɔ Ezekiel na meka. Mala mo ahaban, sɔfo mo ahaban, odifoɔ mo ahaban. Ɛyɛ Nyankopɔn na ɛde ma nipadua. Ɛsɛ yɛnni ahaban no yɛmfa nsa. Na secret wɔ mu ne sɛ, yɛhwɛ first no sɛdeɛ ne yɛ papa no yɛ nnuro no a, hwɛ, yadeɛ bebree a ɛhu a ɛhu ɛhu no, yɛ papa no de ahaban na ɛsa ne adubena. Na na wɔyɛ no nokorɛm sɛdeɛ ɛnɛ yɛ nso yɛyɛ no no. Wɔn sɛ ahaban no ɛte kasa nti, yɛ obi wɔ hɔ a sɛ wode ahaban no reka no a, Sɛdeɛ obi wɔ hɔ a, ɛna na ɔhwɛ sɛ wɔde woman bi ba, yɛse ne kidney asɛe, ne kidney wɔ problem. Obi sɛ ɔbɛgye ne 250 million, ɛna mesɛ adɛn, yɛkɔtɔ engine asi wo mu anaa? Wate aseɛ? Ɔgye 250 million sɛ kɔtɔ deɛ. Ɔbɛgye ne 250 million, ɛna watua ama ɔyɛ no wanhunu hwee. Ɛna mesɛ adɛn na engine na wɔkɔtɔ asi wo mu anaa? Ɔho, enti nipa no wɔnni bi, enti bosia na wɔkɔpɛ no wɔsu, enti ne gyidie kura firi adeɛ no mu. Oh. Enti na first nyɛ papa na ɔmo yɛ aduro no ma wo hwɛ wo wie a wo ho tɔ a na wabɛda ase na wo nso wo tirim ɔden nti wo nipa no yɛ aduro no ma na ne ho tɔ a wo nkaa no nti na onipa nso wakyagye wo na nokorɛ mu de deɛ ahaban no anka ɛnɛ no nnubena ne ahaban no akɔdi akyire because yɛde chemicals no abɔ nnuro no nyinaa aku no so ɛno nti no nipa no bɛkɔ akyire nti kakra bi a ɔbɛgye a ɔde bɛyɛ aduro ama no deɛ fine na wo ho tɔ abɛda ase. Baasɛ kɔfa 100 million, kɔfa 50 million, kɔfa 130, 300 million adɛn? So ɛno ti na ɛma no yɛ adwuma no na haba no deɛ ɛyɛ adwuma because secret deɛ wɔ no sɛ wɔ nipa yɛ ntini no ɛyɛ nwura. Yɛ ntini no. Nipa ntini yɛ nwura. Green grass. Ɛna nipa yɛ dompe no ɛyɛ boɔ. Boɔ. Ɛboɔ, ɛna wei soso yɛ dɔteɛ. Ɛɛ, honam no ɛtaa. Honam wɔ ne yɛ dɔteɛ. Ɛno ti na Nyankopɔn nyansa wɔsi yɛ ni dua ne nfa n'ahaban ne nsa. Ɛno ti na yadeɛ bi a ɛwɔ nipadua mu no, ahaban etimi sa no. Yɛhwɛ adeɛ ebi te sɛ bɔɔde ahaban. Bɔɔde ahaban. Bɔɔde ahaban sɛ first no, sɛ ɔbaa wo n'akyiri adeɛ mma a, wode sɛ hɔ sɛ ya na wode ɔbaa no tena so a, akyɛ ɛbɛyɛ 10 minutes wo sɛ n'akyiri adeɛ no aka mu nyinaa no na eyi aba. Saa bɔɔde ahaban naa so yɛsɛ tumi de sa obi a ɔwɔ hernia. Hernia, bɔɔde ahaban no. Wona meka kyerɛ wo, yɛde fra de yɛ duro obi a ɔwɔ hernia. Saa bɔɔde ahaban no kuro yi asoso no, obi a wɔwɔ ɛfrɛ nsɛn ɔdwo nso ntɛntɛm, ɔwɔ prostate no, mɛmrɛ fra de yɛ duro ma wɔyɛ ahyɛ rɔba koro ebetu. Me na me hwɛ Nyame o, nneɛma Nyame yɛ maa no, yɛ nipa no yampɛ sɛ mmorɔfo no nya yɛ nneɛma wɔ yi a ɔn kɔm yɛn nsi Ghana ha. Sɛ mmorɔfo no nya natural yi wɔ yi a, kɔm yɛn nsi Ghana ha yɛ dɛ, because nhaban ne nneɛma a Nyame abie so akyerɛ me menim no, me nua, ɛnyɛ asɛm ketewa. Eti ɛbɛ mi hu sɛ mpaebɔ bebree wɔ hɔ a yɛbɔ no yee yee, ɛnyɛ nneɛma no nyinaa yɛ mpaebɔ. Nneɛma nyinaa yɛ mpaebɔ. Ɛnyɛ nneɛma nyinaa yɛ mpaebɔ. Ɛyɛ akwankyerɛ ne haban. Ɛyɛ direction. Ɛna hwɛ, wɔn ahwɛ yi a woyɛ ogyiri nea wokɔ asɔre bɔ mpaeɛ, but wɔn ahwɛ yi a yadeɛ betumi atena wo so. Wɔn ahwɛ yi a wobɛkyini aa sɛ because mpaebɔ no wɔbɔ aba enyae bra odi fɔ sɛ twɛ no yɛn mu ɔduro, yɛn bɔ mpaeɛ mu yɛn mu ɔduro. Ebi ahohom deɛ no kɔ na honam mu deɛ no a wɔda so ti pins ne Na ɔsɔ ɔrepa aban. Ɛwɔ sɛ yɛmmɔ ɛde na ɛna biribi a wɔ n'akyiwadeɛ ɛna si kete no sɛ yɛhwɛ adeɛ, yɛhwɛ Abraham ɔba no ase taa kyekyere no a ɛnam sɛ na ɛyɛ sunsum yadeɛ nti straight sunsum yadeɛ no bebree wɔ hɔ a woyɛ mpabɔ mu anaa hwem na gyae so ata aseɛ aha. Na ebi wɔ hɔ a ɛnam sɛ atena no so akyɛ nti abɛma nipadua no ayɛ weak, nti ɛwɔ sɛ ɔde ahaba so ka no. Ifo, yɛhwɛ adeɛ wɔ ase, ade mmiɛnsa wɔ wie wiase mu a ɛyɛ paa wɔ nipa so. Dwonso kurobo, ɛnɛ mpanimfoɔ bi da so a wɔn dwonso. Sɛbi, ɛnɛ mpanimfoɔ bi da so a ɛnɛ wɔn atɔ ɛyɛ nsa no mu. Ɛnɛ yɛn nkora yi a na wɔn asi so yi bra, meka kyerɛ sɛ ɔsɔ ɛyɛ ntape mu a, ɛkyɛ sɛ wɔnyɛ microphone ɔtɔ ne mu asɔre dɛm obiem na ɔba n'ano mu a, ɛkyɛ sɛ deɛ sɛbi ɔbɔ ɛyɛ afɔrebuhyia a ɛde ama Awurade nwusie no kɔ soro wowowowowowo. Ɛnyɛ easy o. Mese ɛnura mɛsi fam na mamfa taxi, mefa trɔtrɔ mesi fam nam sɛ ɛna me nua mehwɛ kurom kakra ah, mehu sɛ nwusie bi asɔ. Mese yie Awurade Nyame, Juda somfoɔ no aba ase afei na ɔmo twa odwan na ama Nyankoropɔn sɛ nkora bi na ɔmo ahyɛ ase na ɔmo no wi na mese ee. Esunsum na ɛyɛ saa. Saa nneɛma no, ahaban tumi sa. Ahaban tumi sa, ahaban tumi sa. Ahaban bɛn sa? Oh, ahaban tumi sa. Wobɔ ma so yɛ hɔ a wohu. Saa. Ahaban tumi sa. Secret ne sɛ Nyame nyansa mu no, adeɛ biara a ɛwɔ wiase biara no ɛwɔ n'akyiwadeɛ, because ebi wɔ hɔ a honhom ne nneɛma kɔ so o. Eti obi wɔ hɔ a ɔbɛ sɛ ɔsɛn nkora no a, sunsun wɔn tumi tɔ saa adeɛ no ɛtena akora no mu. Ebi na yɛ aseda ɔn sɛ nipa bi wɔ hɔ a sɛbi ɔte abusua mu a yɛmfa no nyɛ hwee, ebi sɛ kɔsa ɛɛ kɔ ɛɛ kɔwensani, ebi a ɔmfa sika no mmoa abusua nti ɛyɛ ma no sɛ ɔyɛ kɔwensani ɛwɔ abusua no mu. Dabi. Oo, kɔ yɛ firi no na adɛn na ɔyɛ saa? Oh, dabi. Ɛnyɛ saa. Dabi, ɔn sɛ obi wɔ hɔ a ɛ deɛ esie no a yɛmfa yɛn ani hu no dɔɔso, because na honhom kɔ hyia wɔn mi sɛ twɛ mi to yi ɛkwan a aborɔnafoɔ de me fa aso ansa na ɔbɔ adeɛ frɛ mi wɔ adwuma no mu no ti mi no mi nim deɛ wɔ wiase ne deɛ honhom tumi yɛ so, because ɔmo sie nipa no, because obi wɔ hɔ a ɔmo hwɛ wɔ star no ɛde sɛ deɛ kanea wɔ yi ɛbɔ ɔmo aso na ɔnam esum mu, obiara hu. Eti deɛ pɛsɛ ɛyɛ sɛ saa esum no. Light no ɛbɔ wɔn moma so no, yɛpɛ sɛ yɛdum no, wɔn botaeɛ ano no. Ɛsɛ light no bɛdum. Enti honhom mu no, wɔtumi tɔ nsa no de ma wo. Honhom mu no, yɛwɔ obi wɔ hɔ, wɔtumi wurawura ne nsam nyinaa. Yɛagye ne nsam yiedie nyinaa. Enti sɛ sika, wopɛ ama no trillion, ɛbɛhye. Na mebisa wo nnɛ, yɛpɛ sika rough. Ɛnnɛ, akora tumi sɔre na ɔkɔkum ɛyɛ ne house madam. Akora tumi sɔre, ne papa sika da hɔ na watam no de no hyɛ ne bɔtɔm na ɔkɔ. Sikanibere nti, ɛnnɛ, yɛn nyinaa, yɛn nsuo nyinaa, yɛresɛe no, yɛrepɛ galamsey. Yɛwɔ ahaban bi wɔ hɔ a sɛbi ɛbɛtumi aboa yɛn a yɛposaw yɛn nsa mu a, yɛbɛnya sika. Mesrɛ wo, ma yɛnhu nokorɛ no. Ɛfiri sɛ seesei, me, mese, woyi Kristo, ɔsoro Nyankoropɔn, ɔbɔɔ ne soro bɔɔ n'asase firi hɔ a, ɛyɛ nsuo ne ahaban. Because wokyim ahaban mu a ɛyɛ nsuo. Wobɛno, wobɛ, wobɛ, wobɛnoa ɛyɛ aduro a, woamfa nsuo anka aduro no ho a, anaa woamfa nsuo no annoa ahaban no a, wontumi yɛ dɛ ɛnnom. Woresa ahaban a, akyire no, wo kɛtrɛma no bɛnya nsuo ayɛ dɛ ama no. Nti wɔyɛ ataa ne ataa. Nti mebisa sɛ, saa asɛm a meka yi, yɛwɔ ahaban bi wɔ hɔ a wode dware wo kra no, ɛbɛfɛfɛ sika bi ama wo, anaasɛ wobɛnya ahonya bi ama ɛyɛ wiase, ama wo nso wonya dɛ? Meda ase. Wahu sɛ, Nyame nyansa mu no, Onim botae nti a ɔbɔɔ nipa biara. Onim botae nti a ɔbɔɔ onipa biara. Na secret ne sɛ, Yesu se, Monnsuro deɛ obetumi asɛe honam no, na mmom monsuro deɛ obetumi asɛe honam no ne honhom no amanehunu koro mu. Enti Satan betumi de ne nsa ka body wei, na ɔkra no na ɛnyɛ ne dea, na mmom no, sɛ ɔde ne nsa bɛka wo body wei deɛ a, obetumi de ne nsa aka w'adwuma, obetumi de ne nsa aka wo sika, ɔbɔ mpaebɔ a ɔbɔ nyinaa. But nhyira nka Awurade sɛ saa nhahamma ne nnubena no a yɛka ho asɛm no, yɛwɔ ahaban bi wɔ hɔ na wode hyɛ dwale a, abayifoɔ koraa mmɛn wo. Boa. Gyagyagyagyagyagyagyagyagyae. Madam baako bi. Mɛtumi ahyɛ a wodeɛ me. Madam baako bi. Mɛtumi ahyɛ Oboa. ahaban. Hweɛ. Mɛtumi ahyɛ aba wodeɛ me mɛtumi ahyɛ ahaban baako baako seven wɔadwale wɔadwale no saa 7 days. Na sɛ me Sɛ sɛ me. wotumi dwale wodwale no 7 days wote nipa mu sɛ no pampa mu etu ntutuo. Ei. Ei. Ei difoɔ. Oh yes, ɛbɛyere sɛ bayifoɔ bɛba wo nkyɛn. Because adeɛ a mede aka wo no nyinaa yɛ wɔn akyiwadeɛ. Hwɛ, yɛnhwɛ adeɛ. Obi te asɔre dɛm sɛsi yi a wakɔ asɔre abɔ mpaeɛ bɛt ɔbɛsɔre awia na obi nna bɛda. Ɔbɛsɔre ɛne odidi, ɔbɛsɔre ɛne obi nna bɛda. Sɛ woamfa de n'akyiwadeɛ anka na akɔyɛ koshaa, koshaa, masa, woboa. Ɛmfa. Dabi dabi, ɛnyɛ koshaa asɛm. Yɛmfa n'akyiwadeɛ nka no. Sɛ 2 plus 2 yɛ 4. Wate ase, ebi te sɛ saa ayi ayi abura katato yi. Yɛ a na wɔtete n'ahaban abura katato. Abra. Wode wo ho kaa no amoamoa no. Ɛyɛ spirit Abra ahaban bi a abra. kataato. Okay. Eti saa abra kataato no, ɛno no yɛntete n'ahaban no nko ara o. Sɛbi. Wotu ne nhini. Because ne nhini no wɔ scent. Yɛwɔ nneɛma a yɛde bɛfra ma wo a wode bɛdwale 7 days. Sɛ wokɔ da na wohu sɛ sunsum bi ne wo abɛda bie mu a, anka meba TV no so koraa asrɛ me. Wohu me sɛ mete so a, yi firi hɔ. Wonhu biom. Ade nti a ɛyɛ ade no akyiwadeɛ. Sɛɛ ne Nyame yɛɛ no. Ɔsɛ ahobaebɔ hia sɛ nipa dasani bi tɔɔ so. Ɛwɔ ɛyɛ ɛyɛ simple sɛ onipa biara ɔwɔ sɛ ɔbɔ ne ho ban wɔ Nyame mu yie. Na ɛyɛ a na secret ne sɛ na adeɛ bi a Nyame pɛ biara no ɔtamfo nso pɛ. Enti na Matthew 4:7 no Satan ka kyerɛ Yesu sɛ sɛ wobɛkoto asom me a Ka mede wiase nneɛma nyinaa bɛma wo. Ɛnna Yesu si firi hɔ kɔe. Satan, wɔatwerɛ sɛ, 'Kɔto som Awurade wo Nyankopɔn. Ɛno nti, anidie biara, adeɛ bi a ɛyɛ Nyame, Nyame pɛ no, w'atamfo sɔ fa. Ɛno nti na wokɔ bosom so a, wɔn, bosom se, tɔ sekan bɛto hɔ. Yɛnhwɛ adeɛ nso so, yɛnka hunu sɛ, Nyame, Nyankopɔn na ɛde sekan hyɛɛ Yafta ne David nsa sɛ wɔmfa nkum wɔn atamfo. But ɛnnɛ wotumi mfa sekan nkɔ obi so fɛ sekan. But mɛtumi akyerɛ wo adeɛ sɛ pɛ sekan ketewa. Sekan ketewa, na pɛtɛ mi ewu na twerɛ wo din gu so. Bɔ mpaeɛ ahomatene 12 na fa hyɛ osumi ase na ɛda. Na yɛnhwɛ sɛ ɛnni 7 days sɛ anyɛ adwuma a. Ahwɛfoɔ. Wate aseɛ? Asɛ asɛ prophet ohunahuna me. Asɛ wode wode ahaban ne nneɛma bi hunahuna me. Ɛyɛ adwuma. Woboa. Ɔsɛ ɔsɛ mi ka kyerɛ sɛ ebi sɛ ahaba wei no. Ahaba deɛ. Wei no wei sei no. Sɛ wode yɛ kɔ a ne me nka ho asɛm. Woyɛ bad paa. Mɛ mɛ akɔda so. Ɔn sɛ ahaban bi a ɔde maa me no na mi sɛ ɛbɛma duro. Na mi sɛ mmarima duro. That's all. Na me ahaba kɛkɛ o. Ahaba bi ɛna ɔsɛ baako yɛ me. Ɛna ɔde maa mi na me posae. Ɛna mi yɛ sɛ na me ne deɛ mɛwe. Na deɛ ma posa no me noa me kyi mu nso egu mu. Mɛ ndu fie ɛhɔ na. O bua mu nsese ya. Ah na adi na ɔyɛ mi sa. Ɛn sɛ sɛ wo yɛ kyin yɛ dwuma sɛ wo sɛ ɛkwan mu no wɔ sɛ ɔtra n'anim no ho sɛ yes. Me mere yɛ anya mi a ɛyɛ ɔno na ɛyɛ yɛ enti ɛmba fie mɛ nya abotrɛ no mere yɛ a fakyɛ mu ate next time mɛba a mɛgye ne wɔ fie na wo anoa. Mewie a na mede ayɛ adwuma no. Enti wobisa me nua a, saa ayi no deɛ ɛyɛ abɔdeɛ mfitiaseɛ, Nyame de ma nnipa. Saa. Ae. Ɛyɛ adwuma because mewɔ nhaba bi wɔ hɔ a, hwɛ, mewɔ nhaba bi te sɛ saa wei, ɛɛ wei so ɛho nyankyerɛ ne ahaban. Nyankyerɛ ahaban. Ɔnya apɔnkye na ɛwe sɛ nyɛ nya. Wei yadeɛ ɛsa no yɛde fra duro, yɛde fra de yɛ duro ma obi a ɔwɔ gono ɛdi 30 years, 50 years ɛbɛhye. Wei na ankasa so nyankyerɛ ne ahaban no, sɛ kooko fifi wɔ bi ne tuatua n'anim a, wɔsɛ meboa a ɔnkɔpɛ ne nsuo no, ne nsuo no wei ma ma de akyɛw kwa, ne nsuo no nafa keka kooko na esisi wo kɔn ho ne w'anim no, ɛni 3 days ne nyinaa bɛporo agu. Ahaba wei. Ne nsuo no o dafa keka kooko na efifi w'anim no ɛne wo kɔn ho no, ne nyinaa ɛni 3 days ne nyinaa bɛporo agu. Ɛyɛ saa na Nyame yɛ no. Difo, wonim ade baako bi a ɛyɛ me ya? Wei o ti nkɔbɔ mpa yɛ a, ɛbɛyɛ dɛ na atutu agu. Wei sɛ nyɛ tutu agu. Ɔn sɛ last month woba ha sei na woba ha sei na wokɔɔyɛ no, mewɔ hɔ ara na menya phone call, "Hello, hello, bra ɛne me yere nkasa ma me." Na sɛ, "Maame, mepa kyɛw a, te asɛm ano." Ɔsɛ, "Bra, nyɛ wo paa." Oh, na sɛ, "Maame, mesrɛ wo a, te asɛm ano, me din de Kofi Asupɔ." Ɔsɛ, "Aha sɛ yɛyɛ ne yɛhwɛ wo TV so, wode waka ma te ase." Me nso menim asɛm korɔ. Mepa kyɛw wie ade kyeɛ na aberante no afrɛ me, "Me nua, Nyame nhyira wo." Nam sɛ, "Oh, na yɛde asɛm sɛ, oh, me nua, na nka pɛ baako awie baako no tɔɔ fam nti ahomakye no na ayɛ me pere ma me mpere." Nam sɛ, "Me nua, next time wopɛ ne yie a, ɛnyɛ me na ɔsɛ ɔfrɛ me, frɛ Difo Isaac yi." That's right. Me ne me number de gɔ no, fa ne frɛ me. Ah! Yadeɛ bi atena so dɛbɛ yɛn wura de wo na ma bi. Wokɔforo ɔba a, woforo no baako pɛ. Na wɔwɔ nan. Na distance. Ɛsɛ ɔba no bu kora pa. Ɔba no mu fu yɛ sɛ woforo baako pɛ, wɔntumi antoatoa sɛ so ɔn nkyɛn. Sɛ hwɛ, yɛ yɛgyae yɛyɛ natural nneɛma ne Nyame de ma yɛ ne yɛ use ɛ ɛ ɛfɛn sɛ Chinafoɔ nnuro. Na kyɛ na mo nnuro. Ah, wɔn yɛ duro ba abamu a bɛyɛ sɛ 18 years nnuro a ɔbɛsesa gu ne nsam amene ansa na ɔna ɔba akɔhyia ahoɔden bɛ na bɛnya na yɛ papa no, obi tumi nya 70 years, 80 years, ɛsɛ still no na ɔne ne yere hyia. But ɛnɛ aberanteɛ wɔ 18 years, 20 years, wanom ɛ nneɛma ehu ne yam a wɔntumi ne ɔbaa nhyia. Eti ɛne sɛ eti wobɛnya sɛ eti yɛnye Nyankopɔn no akyerɛ ne ni na yɛnya yɛn mpom, because ɛnɛ bɛ yɛwɔ Kristofoɔ bebree wɔ hɔ a wɔn gu asɔre dan mu a, nokwasɛm sɛ wokɔ obiara nkyɛn kɔbusa abusa no baako baako a, yadeɛ a ɛwɔ yɛ soɔ no Difo. Ano ɔdene. Ɛnɛ ɔma mmerɛ wo papapapa ama ma. Ɛyɛ asɛm ketewa o. Ɔma kama mi ara wɔ mehyia aberanteɛ bi na nkɔmmɔdie mu na ɔka kyerɛ me sɛ ne maame wɔ sika paa, ɛyɛ ne maame nua wɔ sika paa paa. Ne nkura berɛ mu na ɔyɛ abortion, ɔhu biom mmerɛ wo paa o. Obi ayi ntasa na meka ne nɛ no o. Ɛnam ɛyɛ dwumadie nti na meka saa. Ɔhu biom na wafa nkora mmiɛnsa a wahwɛ wɔn ara. Last one wɔ university, ɛwɔ ɛyɛ KNUST a ɔyɛ pharmacy, na wahyɛ akora no sɛ ɔmmoa no na nka ɔmpɛ aduro ɛde ama no. Wakyini nnuro Ɔmo fa no mmerɛ bebree me so. me me nyere ka. Eti musa sɛ ɛyɛ hyɛ berɛ sɛ ɔsɛ kɔwo baako anasɛ ahaba na ɔhu no Ɛyɛ kura no. Daabi, ebi wɔ hɔ a Nyame na ɛtwe nipa so. Nyame twe nipa so o. Saa o. Eyi yɛwɔ yɛde bebree wɔ hɔ a Nyame na ɛtwe nipa so. Ɛ ɛna no na Nyame ma me dalɛsi na na mɛkyerɛ yɛ. Obi wɔ hɔ a yɛadome no, yɛ obi wɔ hɔ a yɛakɛse no, yɛ obi wɔ hɔ a wakɔfo obi adeɛ ne nipa no adome no, asu agu ne so adome no ana ayɛ adwuma. Ɛdi nipa bi wɔ hɔ a wɔsɛ wotu anamɔ kɔ obi a onim fam ɛne ɔte Awurade ne na Awurade ne kasa na ahintasɛm sɛ ebi yɛ, because yɛ nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛyɛ bɔne na ɛde ba. Eti nyinsɛn na ɔkɔ yi gu yɛ no, ebia ne Nyame de twe n'aso. Ɔho ebia ne Nyame de twe n'aso. Yɛbɛhwɛ ne na ɛma yɛ deɛ deda nso no, ɛyɛ sɛ ɔbaa deɛ duro ka ho, yɛne ɔtena ase ne yɛhu sɛ daabi, ɛde ɛyɛ sei na wɔyɛ nti na amana ayɛ sei, ɛyɛ sei ɛfiri sei sei, ne yɛde n'akyiwade aka no ne yɛasrɛ Awurade sɛ ɛbɔne bi a na ɔde akyɛw na wama wɔgye aba. Ɛno nti meda sɛ me ɛna na ɔmo de wuma bi ba hɔ saa, yɛsɛ yɛyi ne tube bi a wɔtie me isa ayi ayi gifti. Oh. Yɛyi ne tube, ne tube no a yɛyi Yɛde yɛn. sɛ ne tube no. Yɛde yɛn. Ne tube. The ballon. Fia. What Ne is womb. Ne womb, okay, that's it. Mo- mo. Why adeɛ ɔmo de ne tube Ah. ɛno na ayi no yɛfɛn sɛ ɔmo sɛ na awɔdeɛ ɔsɛ deɛ yi eti ɛnyɛ de obetumi awo ba. Me bɔ mpa yɛ maa no, according to ne kasa no, mehwɛ no sɛ mfonso wɔ mu. Yɛsrɛ Awurade, yɛde aduro kaa no ampa ɔkɔkyɛ kee na bɛtom no kwasɛm yi sɛ Nyankopɔn eti Nyankopɔn nso tan haban n'akyi sa yadeɛ no, na mmom yɛn na ɔpɛ biribi agyina so. Yɛn wura deɛ bɛ ɛno na sɛ yi woma bi ba hɔ ne yɛfu yɛ ne ya wɔsɛ wɔakyi ne saa nam sɛ meba ayi ɔn baabi a meyɛ aduro no meyɛ yi no ɔse an amanko na haban na ɛwɔ no ɔse wonim na ɔna ɔse an na ɔse ɛni kɔ te amanko na haban one, two, three, four, five, five, six, seven. Wowɔ hwente a ɛfam wisa hɔ? Na ɔse ae. Na ɔse pɛ seven ka ho fa si gya so na fa cup ɛɛ yɛfrɛ no sɛ baako ne fa na fa si gya so ehuru ara a na ma baako no ɛ half no nwe na ɛka baako wowie a nom. Wɔnom yɛ ara ne yam no sɛ ehuru na ɛyɛ dinn. Atɔ. Na wonim sɛ adeɛ a ɛsan yɛ me ya ne sɛ saa ahaban yi a wɔka no mmienu a wɔkɔ noa yi ɛno ara na borɔfo no ayɛ no tablet a wokura kɔnom Na yi sɛ o. wɔse nimdeɛ a mema nni nti Oh! ɔdɔfo dɔ nkasa. Wɔse nimdeɛ a mema nni nti ɔbɛyera. Na Mate. ɛnam sɛ yɛpo nimdeɛ nti, kyerɛ sɛ wɔno nso, kyerɛ sɛ, hwɛ wonim, ɛyɛ nokwasɛm, yɛn a na yɛka ne sei no, Nyame ɔnha ne ho biom. Deɛ nti a meka saa ne sɛ, sɛdeɛ wɔkyerɛɛ sɛ yɛmfa buro nkɔhyɛ fam ne gya hɔ bra fie. Wobɛduru fie a, wopɛ nsiwa biom. Ɛni bɛyɛ bosome nsia no bɛkɔ na aburo bɔ so na wakɔbu abɛwe. Wode bankye kɔhyɛ hɔ a, wopɛ nsiwa biom. Ɛni 6 months wobɛkɔ no na bankye abɔ na wakutu. Wopa fa bɔɔdeɛ kɔsi hɔ bosome bɛyɛ 5, 6 nkɔ 8 no, wobɛkɔ na bɔɔdeɛ yɛ dɛn? Ɛbɔ so. Wɔkyerɛ wo sɛ wɔde biribi ama yɛn. Wɔkyerɛ wo sɛ wɔde biribi ayɛ dɛn? Ama yɛn. Na wɔde biribi ama yɛn no, na woyɛ w'adwene sɛ ebia wo wontie deɛ Nyame no bɛka no a, wo na wo na aha ho. Eti sɛ ebi te sɛ diabetes, hepatitis B, ulcer, kidney problem, stroke wakyi obi meme waduru a mebɛtumi de aka nipa no a akyɛ yɛ 3 days sɛ ɛboro wayi a akyɛ yɛ 3 days ɛwɔ sɛ ɔsɔre sɛ obi wɔ hɔ abadoa da ne nufu mu na ebi a meka sɛ yɛfrɛ no sɛ apɔnkye abɔ te sɛ ne nhini no na wɔ ne fie na wɔbɔ no aduro na wonim yɛwɔ ahaban bebree wɔ hɔnom a ɛwɔ yɛ fie a sɛ yɛyi so a ɛbɛboa yɛ. Ebi te sɛ ayi ayi ɛfrɛ no sɛ adwira. Adwira. Saa adwira no sɛ yi wɔba a wanyɛ mu a afam na ntumi nwae no yɛde fra aduro no ɛde fra ne hyire ɛfra ma na wɔde sra ne yam no sɛ yɛ a ɛbɛwae no ne nyinaa so fifi wɔ fie. Eti Nyame ayɛ biribi ama yɛ bɛt yɛ na yɛayɛ dɛ. Mede ase. Yɛampɛ. Ɛyɛ Me ne difoɔ fa me Zakeo namba ne gu ɛna hɔ. wote ne nka no ɔse ewiase no woyi twe yɛ Ɛna kɔrɔ wakɔ a. firi hɔ a ɛyɛ ahaban ne nsuo na ɛwɔ hɔ na ne mmienu no wɔyɛ ntaa ne ataa ataa ne ataa wɔn nante bom na asɔfo sɛ te wɔ ase mɛkɔ no so na mene adi nkɔmmɔ sɛ Ɛgya. Wakɔ aba. Yɛgya. Wia bɔkɔ. Ɔba adeɛ yaba adom. Ɛm sɛ ɛyɛ difo panyin akasa bebrebee ɛdi ahintasɛm pa na ohu ɛfa ɛyɛ difoɔ ho ɛwie berɛ mu no wokɔ ɛyɛ kɔnkɔbea hɔ a adanse no sɛne ɛsi teɛ wɔ hɔ. Ah, oh, meda wase na me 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 meda atiefoɔ so ase. Ɛm sɛ ɔba adeɛ no adom akyɛdeɛ no ɛwɔ ahodoɔ akwan mu sɛdeɛ Korintofoɔ nwoma no kaeɛ no. Nti ɔno nso deɛ ɔba adeɛ de ama no, ɛmu no nimdeɛ na ɔde ɛkyerɛkyerɛ. Na asɛm no so ɛtaa toɔ sɛdeɛ abere ne abere nyinaa wɔka no. Nti ɔba adeɛ no wankwati n'asɛm ma anyɛ biribiara. Nti ɛmi sɛ wokasa mu na wɔka asɛm bi sɛ ɔba adeɛ nsuo ne ahaban. Aha, na nka me so point of collection na nka mehunu sɛ ɔba adeɛ yɛ n'abɔdeɛ no nipa ɛne ahaban no. Adeɛ a ɔba adeɛ ɛbɔ yɛ tumi wɔ mu yɛ nipa. Ade nti na meka saa nipa ɔde ɔno ara ne home no na egu nipa mu. Nti adeɛ bia ne hɔ a ɛwɔ tumi sene deɛ efiri ɔba adeɛ mu ɛka nipa. Therefore nipa na control abɔdeɛ a ɔba adeɛ bɔ yɛ nyinaa. Nti ɔba adeɛ nipa ne abɔdeɛ na mu na ɔde ahaban no tumi akɔhyɛ mu. Nti deɛ ɔba adeɛ bɔ yɛ tumi wɔ mu yɛ nipa ne ahaban no. Wote m'asɛm yi a mede ebi yɛ mfatoho sɛ wohu sɛ aboa odwan woku no wie a kra nni mu bio ɛnyɛ adwuma bio ba ahaban sɛ wotene aku waku no awie ɛhome tie wotie m'asɛm yi a ɛna m sɛ mabɛbuo no ante ne yie ɔn sɛ nka ahaban ɛhome o yɛkɔtena ase a yɛgye ɛyɛ oxide na yɛde oxygen yɛde ama no yɛgye oxygen ne ama no carbon dioxide meboa ɔkasa ama yɛte na nipa da sani a ɔno no kasa na metwa no na metwa ne nkwa so ka wɔbɛwu meboa ɛnyɛ saa. Very good. Nka ahaban a ɔde aba nku awu ɔnya adwuma. Very good. But still biribi ti mu a ɛrekɔgye me nkwa ɛrekɔgye me nkwa ɛna meka kyerɛ wo sɛ adeɛ no nyinaa abɔdeɛ no nyinaa no ɛno na wo sɛ ku na ɔda so te aseɛ ɛne nsuo. For saa wei ni deɛ Wonte ah, still for saa wei ni me accept o. Ɛnɛ yɛ oh ɛnti na sɛ point of correction ɔka no mesa correct wo yie sɛ maasa mekae no megyina me nan so na ɛnyɛ point of correction. Ɛnɛ yɛ sɛ wo ho nsuo wie a ɛdeɛ bi na ɛde ma wo nsuo. Oh. Drilled. Water drill meboa anaasɛ ɔbɛsɛ cup nsuo ayɛ Nsuo a, dɛ ano meboa sɛ nkwa ni nsuo mu bio mu a ɛna tumi ni mu a nka ɛnyane wo bio meboa. Haba wei esi yɛ yi. Nsuo biara nni ha o, ma Saa. yɛntam, yɛmposa, yɛbɛnya Wobɛnya nsuo. afiri mu. Ɛna mekyerɛ sɛ saa nnoɔma mmienu wei, daa wɔnam aberɛ a sɛbi yɛrehwehwɛ wɔn. Ɛsi a meka sɛ nsukɔm de me paa na mefa aba wei na meposa na mekyim kyim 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 a, mɛnya nsuo anom, mɛsan anya aduro a ɛbɛsan agye me nkwa. Nti ɛyɛ mmienu. Nti wote deɛ m'asɛm ase? Oh, very good. Menka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ abɔdeɛ bi a sɛbi honhom bi na yɛkɔhwehwɛ no. Na mmom mepɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ tumi bi a yɛde adom no a ɛde ne ho. Very good. Sɛ wobɛte o, sɛ wonte o, Ɔde ne ɔde ne ho. ho independent. Very Very good. good. Ɛɛ, ɔn sɛ abɔdeɛ na ɔbaa deɛ bɔɔyɛ no. Yɛnhwɛ ade bi sɛ, sɛdeɛ na ɔsɔfo ɛɛ odifoɔ kasa no. Yɛnhwɛ ade bi sɛ, ɔbɔ adeɛ Yahweh no, tumi no nyinaa no no. Sɛ otumi de home gu biribi mu specific sɛ nipa, mede home agu no mu a, biribiara ni hɔ a ɛkyɛɛ saa ade no in the first place. Therefore, wama me authority ɛwɔ haban no so sɛ mete sɛ mente. Wama me authority sɛ memfa haban no ɛnhele. Mate ase. Na mebisa sɛ haban yɛ ɛyɛ ɛyare a, hwan na ɛsa no yare? Tumi. Mese ahaban yare a, o sɛm program, ba mebisa sɛ ahaban yare a, hwan na ɛsa no yare? Oh, ahaban ɔnyale. Ɛna mekyerɛ sɛ ahaban so yare. Meka kyerɛ sɛ ɛkɔ kwan susu aho, mo sɛ ebi mo atutu ntokuro. A saa nkwan su ahaban no, mmoa bi adi. Mmoa yɛ dɛn? Ose deɛ? Ose mmoa yɛ dɛn? Ose mmoa yɛ dɛn? Na saa time na mmoa na ɛba so na wɔn bɛyɛ ne dɛn? Mo nti bibi yare ɛma obi sɛ nti deɛ ahinta wɔ asetena mu no yɛsua. Me nua, woyɛ a mɛkɔ into deep, wɔhwɛ a ɔno bɛtom. Ɛsɛ mi program. Na mepɛ sɛ nnipa dasani te m'ase sɛ yɛwɔ deɛ ɔte ahaban. Ɛna ɛhɔ de wasua ahaban. Ɛnnɛ, nnipa dasani bɛtumi ate ahaban ama wo, but woanhwɛ a wobɛkɔdu fie na woahaw ho na woaku wo ho. Adɛn nti na meka? Yɛwɔ haba bi a sɛbi yɛmfa mma nnipa. Ɛnnɛ, obi bɛtumi ate tame awu ama nnipa nnɛ. Woate aseɛ? But ɔnim n'akwankyerɛ a, papa yi ka asɛm bi, ɔse, kɔ akyire hɔ, wohu amango no? Te ba ahaban no baako, mmienu, mmiɛnsa. Fawentia baako, mmienu, mmiɛnsa. Ɛdeɛn na ɛgyina hɔ? Ɛno na deɛ ahinta wɔ asetena mu a papa wei matwe no abena sɛ sunsum no honam fa mu no ɔnim de. Mpakyɛ wote aseɛ? Ɔnim deɛ ɔrekyerɛ sɛ nipa no fa nka nipadua no. Ɛnɛ yi ara mɛtumi ama wo apɛtɛhye akɔtoa mmienu ebia wo nsɔre nkɔ na wabu ahwɛ na mmom na ebia na nka mede gye wo nkwa. But ɛnam sɛ mennim ɛho nimdeɛ no nti no Nti mahaw. ɛbɛ akɔyɛ haw. Ɛhɔ na matwe mo sɛ, mommra na yɛnsua adeɛ. Wɔn a sɛbi awieeɛ berɛ mu no, yarewa ado no, sɛbi wakɔ dɔkta hɔ, dɔkta hɔ, dɔkta no nnim sɛ ebia maame wei, mehwɛ n'ahoɔden a, ɔwɔ sɛ nka mema no pill no nna nnum nsia. But me, menim papa wei, me ne no atena radio station a yɛrekasa. Obi wɔ ɛyɛ asthma, ka menni adanseɛ. Obi wɔ hɔ a na ɔyɛ asthma, ɔfrɛ no sɛ ɔmmra. Mea m'anim o, mea m'anim. Ɔkyerɛ no adeɛ mmienu sɛ ɔmfa nkɔ fie. Adeɛ kyeeɛ no, nipa no bɛda no ase. Ɛdeɛn na ɔhuiɛ sɛ ɔmfa wei mfa wei nka ho? Ɛno ne ne deɛ ahinta wɔ yɛn asetena mu ɛma wiase wei ɛnna hɔ kwa. Mpakyɛ wote me deɛ mpa kyerɛ ase? So wote ase? Nti sɛ woka sɛ home bi yɛ gu a, meka kyerɛ sɛ ɛnɛ odwan ne wo, bankye ne wo, biribi ani wɔ ɛsɛ ɛsɛ wo. Wobu ne wobu bankye na wammu no yie a, Nyame bɛbu wo fo. Kɔ ɛyɛ Psalm 82, wowie a ka hɔ. Na ewiase na ɔkɔ dwumadie ɛna ɛwɔ duru so no. Baabi a wɔn no atum, wobɛtumi afrɛ 0244 84 0108 anaasɛ 0205 500 215. Ewiase na ɔkɔ dwumadie ɛna ɛwɔ duru so no. Prophet Zakeo wɔ ha sei, yarewa bɛn na ɛyɛ dɛ ɛwɔ wo so? Wobɛtumi afrɛ na waka ɔyarewa, wobɛtumi akyerɛ ɔkwan sɛ bi a wɔde bɛka wo. Na nka me deɛ, m'adwene ne me nsusuiɛ sɛdeɛ Paul kaeɛ, ɔsɛ, na me deɛ, Mɛka kyerɛ wo sɛ nka fa yere baako. Me, Kofi Asuma, mɛka kyerɛ wo sɛ bɛn no, kɔ ɛyɛ ne kronkronbea Na hɔ. wo nso wobɛka dɛn sɛ ɔnfa deɛ? Ah, ka onyae, onya, onyae ma apɛ. Hwɛ Paul, Paul, Paul wee mu ani kakra na wohu sɛ ɛka, ɛka yɛ aba no. Ɔse, me deɛ, ka mɛka kyerɛ wo sɛ nka ɛbɛyɛ a nka yɛ kronkron, nka fa wo ba. Ɛsɛ Paul na kɔ awe mu a o. Hɛɛ, ɛgya Paul. Hɛɛ, ɛgya Paul yɛ mafia o. 0205 500 215, wo nso bɛtumi aba dwumadie yi. Zakeo wɔ ha sei. Yarewa bɛ na ɛto wo so? Ka na ɔnkyerɛ wo ahaban. Sɛbi me, adeɛ baako a mesuro wɔ wiase mu paa sɛ obi bɛfa sekan de aka me honam no. Merekɔ a na mekyea. But wonim sɛ, mewɔ ahaban bi wɔ ha a, sɛ sekan twa obi seesei a, ɛyɛ a na me yɛde kyere so ma no a, ɛnni 3 days na aku no straight. Na ɛkum kuro no. Nyame deɛ ɔho, mpaabɔ no deɛ ɛwɔ sɛ yɛnya aboterɛ o. Mpaabɔ no yɛbɔ no yoo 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 no deɛ ɛwɔ sɛ ɛba fam. Ɛti ɔmo frɛ na yɛnhwɛ sɛdeɛ obi di ne problem ba a. Na na me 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 tia wɔn aso kakra te sɛ. Ma me nfa afrɛfo wei mfa ase na ɛyɛ me sɛ wafrɛ. Hello. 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 Yes sir. Yeah, just what madwo ɛ. Madwo so papa. Mema w'abadwafoɔ nyinaa adwo ne w'atiefoɔ nyinaa. Ɔdomankoma Yahweh Ɔbɔadeɛ Otumfoɔ nhyira wo ne adwuma pa a wobɔ ama Ghana man ane ɔmo a ɔmo ayɛ krado sɛ ɔmo bɛtie ewiase nna hɔ kwa. Yɛfrɛ me Agya Joe mefrɛ firi Tarkwa. Okay. Agya mpɛ sɛ mesrɛ papa na adaworoma Minyaa lighthouse kakra, na ahaman no a ɔsɛ wode hyɛ wo sonni ase a, wo nana-nana-nana-nana obeyi ne ho adi akyerɛ wo na wakyerɛ wo asumasɛm no. W'adaworoma, sɛ ɔde ba yɛ light no aba, ɔnsan mfa nto so mma yɛn na yɛn a yɛayɛ kere no, yɛnhu ahaban korɔ. Hey, Agya Joe nie. Agya wo ne ɔbɔ adeɛ nyɛ adwuma. Medase, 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 medase. Famous, yɛn kɔ yɛn anim 0205 500 215 anaasɛ 0244 84 0108. Hello. Hello. Ɔpanyin wo din ne baabi a ɔkasa firi. Hello. Paapa ma gye wo so mentie wo wo din ne baabi a ɔkasa firi. Hello. Yiri firi so. Yiri firi so no na ɛyɛ ɛyɛ Zakio na haban ɛna ɛhyɛ me den ɛna odware me ahaban me me odware me ahaban nti yiri firi so me kɔ mpɛpɛ ntɛm me pɛ ntɛm akɔgye ma haban na me kɔ akɔ tie deɛ me nana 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 ka kyerɛ me a oyɛ hello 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 0244840108 ɛna 0205 500215 Ahaa na mede ɛyɛ nkyea kɛseɛ ɛkɔ ɛyɛ Ingri ɛɛ America mo mo America ɛɛ Mauli mekyea wo ɛwɔ ɛyɛ Colombia Hello. Papa, Papa, good evening. Good evening, ɔpanyin kɛseɛ magye wo so. Oh, too bad. Hello, good evening. Good evening, sir. Pacho magye wo so, wodi ne baabi a ɔkasa firi. Ah, Papa, bɛka sɛ fi Agona Sodro. Agona Sodro. Papa ma yɛnkɔ. Ɔtse hɔ, bɛbɛ de dɛ ɛyɛ premature ejaculation. Bɛde mo ka besia na bɛti bɛbi ho bia wo anaa? Ose ose wayɛ dɛn? Bɛti bɛbi ho bia wo anaa? Okay, wonim, deɛ me nso mɛtumi advice wo sɛ, fa ne number no aberɛ a mede bɛto so no ɔn, wo haw no, ɔbɛtumi apasɔ ahaban no na ɔde ama car na ɔno nso de ama wo, nti wodeɛ kora wo haw no. Sorry, Mate. kasa mu no, eh, frɛ no na ɔhaw bi a ɛwɔ wo so biara no, wo ne no nni nkitaho na ɔno nso mfa nsɛnde wo through car ne wo telephone number. Why? Mate, Meda mate. ase, meda ase sɛ wagye me fɛfɛɛfɛ so. 0205 500 215. Onua, sɛ obi wɔ ɔhaw bi na ɔmmɛn wo a, kwan bɛn so na obetumi anya haban anaasɛ ne nnuru a sɛbi obetumi de ayɛ deɛ obetumi ayɛ? Oh, But ansa no, okay. ma memfa afrɛ ɔfrɛ ni wei. Hello? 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 Oh, ɔnte me ne, ɔnte me ne. Yeah, maame, me bacho me tie wadaroma, odi ni bebe ɔkasa firi. Papa. Hello? Yes sir, bacho odi ni bebe ɔkasa firi. Hello? Papa, me te wo kasa pa, odi ne bebe ɔkasa firi. Oh, too bad, too bad, too bad, too bad. Eh? Nti wo pa yɛmfa nkyɛkyerɛ. Ah, maame ma ma nfa last two calls na mefa ɛyɛ 10 minutes no ɛma wo na yɛmfa nkyɛkyɛ ahaban yi ne wɔn a sɛbi Hello. wɔn akyikyiri yɛ no obetumi aka bi. Hello? Mekasa fi Akoko. Okay, Akoko, okay, yɛtie o. Ah, Akoko, Eastern Region. All right. Hello. Papa kasa, kasa na wɔ so. Ah, mpakyɛw, ayi, ɛɛ, meyare me sisi, meyare me sisi wɔn. Aha. Ah, meyare me sisi ma ya nkɔ. Mate. Ɔbɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ Ah. mu ayi. Ɔbɛma ɔkwan afa soɔ no. Ɛkyɛ bi ɛde nɔba no bɛto hɔ. Ah, Why? ah, Famous, ɔsa tie ne ho. Ma memfa last call wɔ ase. Hello? Me na me me m'ani o. Wo w'ani na ɛha wo. Ah, me me m'ani na apɛ. Ɛsɛ glaucoma. Glaucoma. Oh, okay, glaucoma. Na mpatwa ɔsɛ sekan aka anaa sekan kan? Dabi sekan kan. Sekan kan. Ɔsɛ obetumi aboa wo. Na ma ɔba a ɔbɛn wo no ntie na ɛnkyɛ biara no ɔbɛbobɔ ne nɔmba fa na ohu kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛboa wo. Wate? Yare yɛ ya kafra. Mate. Mahu wo nɔmba yi deɛ me ankasa no mɛfrɛ wo na mede nɔmba no ama wo. Wate? Mate. Ah, why? Wo so kasa firi he? Bibiani, Western North. Bibiani, Western North. Mate. Ah, papa, fam sɛ ɛyɛ ɔwɔ faase anaasɛ ɔba. Ah, me nso mɛkorakora wo till sɛ wo so wobɛhu ɔhan no. Wate? Ɛnyɛ Nyame den. Yɛte aseɛ ni. Ɛyɛ na ɔboa. Akɔkora. Mate. Makɔkora. Meda ase. Bye. Akora, ɛɛ ahoma no nni mmuaeɛ, nanso ɛɛ yɛmfa wo nɔmba no ntoɔ na obi a sɛbi ɔwɔ haw, ɔwɔ yare bi, ɛnɛ abrabɔ no sɛbi yareɛ ɛya o. Wiase adeɛ ɛya wɔ wiem paa ne yadeɛ. Yadeɛ. Ɛno nti na da biara da ne da nyinaa no sɛ bra ne nsua adeɛ mfa ahaban ne yareɛ ho sɛdeɛ ebi wobɛtumi afiri ne yarewa mu. Eh, Ezekiel, eh, Difo Zake nɔmba no yɛ 02 Zake Me namba de gu hɔ no, eti fa no frɛ me. Yadeɛ bi atena so, ebi wɔ hɔ na pressure na yɛde no ato aduro so, yɛ na ɛyɛ me ya. Pressure ɛyɛ yadeɛ. Pressure Sɛ wonya ayi ɛfɛn sɛ ayi ɛfɛn sɛ nkorankora bɔɔdeɛ na wonya tɔn ahaban na ne mmienu no yɛ a wɔn tie ne yie ɔn adeɛ a ɛna mɛ dabi a mɛka ho asɛm wabɛkyerɛ wie no ebi wɔ wakyerɛ no sɛ sɛ pressure a pɛ nkorankora bɔɔdeɛ wei ayi ntasɛm ɛyɛ ɛɛ for free for free mɛkyerɛ wo na baabi awɔ no wɔsɔ wɔyi so bi abɔ wɔn sɛ nyame wɔ tumi na wɔtumi nso so ehyɛ nhaban mu na ho atɔ no bi te sɛ pressure sɛ wonya bɔɔde ayi ɛfɛn sɛ ayi Nkorankora bɔɔdeɛ, na wonya atoa ahaban, na wode si gya so de asante gyeene kakra gu so noa na wononom a, pressure no nyinaa ɛbɛba normal, wobɛyɛ okay. Ɔho, Nyame yɛ saa nneɛma no nyinaa ma yɛ but ebi wɔ hɔ wakyerɛ wie no na ɔsan afrɛ odifoɔ me na ade no wo sɛ ɛka kaduro, odifoɔ na sɛ ɛdeɛ hwente a. Ɔno afei okyikyɛni. Ɛyɛ asɛ wɔ na sɛ ɛyɛ deɛ wante. Difo, Kyerɛ sɛ deɛ ɔbɛkyerɛ nyinaa wante. ɛnɛ Nti ɛno deɛ ɔmo nhyɛ no obi so ma apɛ me. sɛ ɔkɔ ne nkyi, ɔhu tumi a ɛtaa n'akyi wɔ ne kra mu. Ɛnnɛ, nnipa dasani nim sɛ ofiri biribi mu na ɛyɛ dɛ, epieɛ. Yɛn nyinaa na ama yɛ yɛyɛ akyewakyew wɔ ahaban mu. Mibisa sɛ, ahaban bɛn na ɛyɛ sunsum ahaban a nnipa dasani de bɛka ne ho a ɛbɛboa ne kra ama no agyina banbɔ mu ne ahofama mu, n'anim bɛyɛ nyam? Meda ase. Woahu sɛ, ahaban a ɛwɔ hɔ no deɛ, ebiara wɔ n'adwuma a ɛyɛ. Nhaban no deɛ, ɛnam sɛ ɛhome na ɛnyini no, na na me nua yi sɔfo ka asɛm bi sɛ, Nyame nyansa mu ne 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 home a ɔhome gu nnipa mu no. Ɛti ɔsɛ meme ka asɛm bi sɛ, nnipa wɔ tumi wɔ nneɛma nyinaa so. Sɛdeɛ na wo so nkyerɛ mu no, ɛyɛ mu ɛne nyinaa yɛ pɛpɛɛpɛ. Mepɛ sɛ mepɛ sɛ wote yɛn nyinaa te aseɛ sɛ asase ha nneɛma nyinaa ara. Ɛyɛ Nyame nsa no adwuma. Ɛnyɛ Nyame, yɛn gyina wɔn Nyame. Yeah. Yɛn nsa no adwuma ɛna ɛsa ate yɛn mu. Yes. Nti yɛn. Ɛno ne yɛn nkwa ne ahoɔdene. Mo ɛna abiabia mu, ɛna nwura ɛna woka sɛ ee. Yɛn nipa ntene. Ɛnti ɛte me mu. Saa. Saa nso na nsuo ɛte me mu. Saa nso na ɛdɔteɛ. Ɛte mu. Mo nti deɛ ɛwɔ wiase no. Ɛno na ɛwɔ yɛ ɛka yɛn ho. Na wohwɛ sɛdeɛ abɔdesɛe kura si fu. Ɛkyerɛ sɛ nsensan. Ɛserɛ. Pia. So ɔte ase, eti Nyame nyansa mu no, ɔyɛ biribi ama yɛ ya. Deɛ ebi te sɛ yɛnhwɛ adeɛ. Saa ahaban yi a na meka yi, wei, obi wɔ yɛfɛ no sɛ ayi, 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 ɔsɛ jaundice na adɛ n'ani. Wode no woyɛ ma no a, ɛwɔ sɛ ne nyinaa firi no so, sɛ adɛ n'ani o, ne kɛtrɛma o, ɛyɛ natural. Yɛ papa yɛ na ɔka sɛ glaucoma yi. So ɔho. Wo deɛ mɛsrɛ adeɛ wɔmpɛ ɛyi yɛfɛ no sɛ ɛyi ɛyi akɔnfɛmati kɔ na wɔnyam wɔyam ma no fefe kɔfekɔ a ɔbɛda a wɔmfa nsrɛsrɛ n'ani ati sei na wɔmpɛ kube nsuo wɔnya kube nsuo no a wɔnsɔ ɔsoro nsuo no kakra na wɔmfa mfra na wɔmpɛ nyame akuma. Ei Nyame wɔ akuma. Nyame akuma no ɛboɔ no atɛn date a ɛba no. Mo. Na wɔde atom. So ɔde na ɔde asi hɔ. Anwummerɛ biara no anaasɛ anɔpa paa ɔsɔre a, saa nsuo no na ɔmfa nhohoro n'anim. Ɔbɛda a na ɔde ne nsa aka ne sei na ɔde kakra asɔ so. Sɛ ɛyɛ Nyame pɛ ɛte ase ampa a, wohu sɛ n'anim bɛtumi ate. Na mmom no, wɔmpɛ ahomakyɛm. Wɔntie ne yie, ahomakyɛm, wɔdi aba, susumasa, nyanya, so ho, ɛne tame awu. Wɔmposa ne nyinaa na wɔmfa ahomakyɛm no ne wɔdi aba no ntom. Wɔmfa nnware 7 days. Ahomakyɛm. Ahomakyɛm. Nyanya. Nyanya. Odi aba. Taame awu. Susumasa. Ɛno gyina ɔma deɛ. Ɛyɛ ne nyinaa yɛ sunsum mu dua. Sunsum Ɛyɛ seven. Wɔde nkrampa bɛka ho. Ɔho saa nneɛma no wodi dwale a ɛ ebi wɔ hɔ a bɛkum na yɛ sunsum mu adeɛ ana wɔayɛ tia no. Eti sɛ ɔde ka ne ho a ɛwɔ sɛ wɔn gye ne ho. So ɔde aseɛ because yɛ wɔ honhom mu yɛ wɔn tumi yiyi wɔn ani ba ebe pie physical. Hwɛ ade a mehu ne sɛ honhom mu no abayifo tumi ɛbɛrɛ a wada abayifo tumi twe wɔ kra bɛte sɛ ɔba. Honhom mu aba wo so wɔ dɛm hɔ, na sɛ taame awu, anaa wɔdi aba hyɛ wo sumii ase, anaa da dɛm hɔ a, anaa bankye dua twene dɛm hɔ a, ɔbɛsan n'akyi akɔ, ɔmma. Ɛdɛn nti na ɛwɔ sɛ mede bankye dua anaa odi aba to me dɛm bere a sɛbi ɛɛ Wabɔ mpaeɛ awie. mabɔ mpaeɛ awie? Meda ase. Ɛnna mede kan ka kyerɛɛ wo sɛ, Yesu no ara na ɛkaeɛ o. Wɔse monnsuro deɛ ɔbɛtumi asɛe honam no. Enti yɛbɔ de wei no, Satan bɛtumi de ne nsa aka wo ɛberɛ a woabɔ mpaeɛ. Na secret ne sɛ, Me nua, ɛnyɛ yiye sɛ ogyidini bɛbɔ mpae ama no akɔ soro o. Saa. Ei! Sɛ wo sɛ wobɔ mpae afiri ama abɔfoɔ, Nyame te n'ahengua mu, ɔsɛ bɔfoɔ Gabriel, ɔsɛ agya, ɔsɛ bɛsen kɔ nnipa simesi hɔ akosi yaw. Na wokɔ ɛno akɔ ankɔto obi adu. Ɛno akɔfa obi yere koraa sɛ akɔwia adeɛ. Wo wakɔdi nkɔnkɔ. Enti wo no, wokura Nyame adwa wo. Eti mpaebɔ no a wobɔ no koraa no, ɛnyɛ yize. Maame kɔ ɛyɛ difo sɛ to so kakra. Difo, Yeah. ɛnfa na mo akyi wɔ na obi pɛ mo nso a. Ah, oh, sɛdeɛ na yɛn nua kyerɛ nom sɛ Kenya ase adwuma mu no, sɛ number na wɔde to screen no so nti, sɛdeɛ wɔabɔ ho dawuro no a, nnipa no follow number no a, biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ. Mate aseɛ. Mmerɛ ne mmerɛ bɛn pɛ na mode yɛ adwuma? Ɛɛ, ɛmi sɛ Saturday no specially na yɛhyia. Alright. Wɔ Kenya ase adwuma mu, sɛdeɛ odiyifoɔ akyerɛkyerɛ no, sɛdeɛ wo so kaseɛbɔ ne adwuma a wɔde ahoɔden yɛ no, saa na nneɛma deda kwa mu. Meda ase. Difoɔ, yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei. Mmerɛ bɛn paa na nnipa dasani ba hɔ a ɔbɛgye akwankyerɛ, ɛna mmerɛ bɛn paa nso na wode bɔ mpaeɛ wɔ yɛ Kenya ase? Meda ase. Ɛɛ, meyɛ nnuro no Friday. Nnuro, sɛ bia obi wɔ ɛtwerɛ, sɛbe sɛbe, ɛno na yɛfrɛ no fam yadeɛ, asthma, diabetes, hepatitis B, yɛse wɔ kidney problem, yɛse wɔ AIDS, anaasɛ stroke akye no, wabubu ne to ano twetwe no, ne sisi, papa yi a wɔka ne sisi yi, ɔba na mema no aduro na ɔde sa no ma no binom a, ne nyinaa bɛgyae. Enti Friday no meyɛ a, Saturday no yɛyɛ asɔre wie a, anɔpa no medi kan tena ase yɛ council ansa na yɛayɛ asɔre because ebi wɔ hɔ a, na deɛ na sunsum yadeɛ na yɛahwɛ de n'akyiwadeɛ aka no. Yɛ deɛ no deɛ, yɛde n'akyiwadeɛ yɛ dɛn? Ɛka no. Enti no, yɛtena ase wie a, Kwasiada metena ase, Ɛdwoada metena ase, Ɛberada nso so metena ase, but meyɛ mpaebɔ. Ɛyɛ counseling anaasɛ Metena ase wotena yɛ ase sɛ council. woda? Metena ase yɛ council. Mo. Na Nyame yɛ adom a, Saturday no nso so, matena ase na masan ayɛ mpaebɔ. Nti da a mede yɛ honhom adwuma paa yɛ Saturday. Da a ɔyɛ honhom adwuma no, Ɛyɛ Saturday. da a sɛbi nnipa ba a ɔde nsa to no so ka Honhom adwuma n'ahintasɛm no, no, ɛyɛ ɛyɛ Saturday. Saturday. By council no nso so, yɛtena ase one on one a, deɛ ɛkɔ so biara wonka nkyerɛ me, me ara mɛka akyerɛ wo. Wow. Ne yɛde n'akyiwadeɛ aka no. Yɛpɛ sɛ ɛma nnipa hunu sɛ, yɛn na wɔse Nyame fa no bɔ wɔn to no ntɛm, wɔto. Nyame fa no bɔ wɔto no ntɛm. Hwɛ! Na Nyame ne wɔn hu sene anyame nyinaa. Wow! Wɔto, na wɔn mmom no, woanhunu, ayɛ sɛ ɛkwan da ha yi, na sɛ wobɛfa ha a, wobɛbrɛ, wobɛgyina hɔ abrɛ. Enti baabi a woaduru no, wonhia odiyifoɔ Zakeo. Ne yɛde ade no akyiwade aka no, ne yɛabɔ mpaeɛ ama wo, ne yɛama wo aduro. Because obi wɔ hɔ a ne ti, ne ti dwa no paa no, na sɛ wokɔbɔ mpaeɛ a, ɛnyɛ yie o. Yɛmfa aduro mma wo, na yɛmfa bi nsɔ wo, na yɛ ne deɛ ɛyɛ wo nyinaa nyae. Difo, da bɛn na ɛyɛ wɔn a sɛbi wɔn bɛma no ayɛ mmerɛ mɛ bɛrɛbɛrɛ fan club no ɛne sɛbi ɛɛ nansa bi paa madamfo bi Mewɔ kaa mɛmɛ sɛ duro ɛne koko aduro. Ɛne koko Obi a aduro. koko no afifi no Ae. koko wɔkɔtɔ no te mogya. Me mewɔ aduro a saa koko aduro no akyɛ yɛ nawɔtwe ɛwɔ sɛ saa koko no a wokɔtɔ no te ebi wɔ hɔ a ɔse ne kɔkɔ bo ebi wɔ hɔ a ne ba da no ɔwe ne se ebi wɔ hɔ a na ne nsam oh awurade nnipa wɔ problem. Ɔmo fo odifo Ezekiel. Me number yɛ 0548. 0548. 29. 29. 81. 81. 51. 51. 0548. 0548. 29. 29. 81. 81. 51. Difo yɛ kɔ. Odifo Ezekiel nie, w'ahotɔ nie. Odifo Ezekiel nie, nkwagyeɛ nie. Odifo Ezekiel nie, Awurade tumi nti, na biribiara yɛ fine. Ami, ami, ami. Difo Ezekiel na ɔte ne nka no. Ɔse, wofrɛ no a, w'ahotɔ nie. Wofrɛ wo a, anigye nie. Wofrɛ no a na biribiara ayɛ fine Mekyia me wɔ master, aban mu. mekyia me master Joma Pii, mehu sɛ wohwɛ me, ɔwɔ bo ɛɛ ɛ bepɔ ase. Joma Pii mekyia wo, wo ne wo wife. Mekyia me hokani, mekyia m'asɔremma nyinaa. Mekyia ɛɛ ma madamfo ɔsɔfo Seth, ne wife, mekyia no. Mekyia m'atiefoɔ nyinaa. Awurade nhyira obi biara. Yadeɛ bi a ɛda wo so biara, sɛ yadeɛ no atena so akyɛ, ɛhaba deɛ ɛna ɛwɔ a, na yɛntumi nka ne nyinaa, time no nti. Sɛ wopɛ sɛ wosua so a, bra yɛnkyerɛ wo. Sɛ wo nua bi da mpaebɔ bea baabi, wɔrehunu amane, wada hɔ akyɛ a, bra yɛmfa n'akyiwadeɛ nka no. Nnuro no deɛ, ɛyɛ bebree. Wobaeɛ na wobɛtɔ nkyea, na yɛade aduro aka na woasɔre na woanya w'ahotɔ. Ɛnyɛ mpaebɔ nyinaa, adeɛ nyinaa na ɛyɛ mpaebɔ yoo yoo. Bra na yɛmfa n'akyiwadeɛ nka no. Wobɛso da ne obi ne wo da, bra yɛmfa n'akyiwadeɛ nka no. Ne nyinaa, Nyame tumi nti, biara bɛka no. Meda ase Difo Zakeo na wote ne nka. Ne number no yɛ 0548 2981 51. Na di difo yɛkɔ a na me ara mekɔ fie asubɔnten. Na yɛn papa, ɔnya ne baabi kɔ, wafa ne bag. Oh. Nti ɛyɛ Saturday wei a ɛkyena akyi yi ara no, yɛkɔ Mpɛsase ase number 2. Okay. Ya Elder J.Y. Jansa. Onya 72 years. Okay. Aha, wanyini. Oh. Aha, nti wɔnkɔ ne nso mmra. Aha, ɔnkɔ siesie biribi yie nti yɛkɔ Mpɛsase ase number 2 na yɛkɔ yɛ dɛ yɛkɔtɛ n'akyi, yɛkata n'akyi koraa. Nti mesrɛ abusuafoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ monkɔgya mo nua, mo nua ne ma yɛmmerɛ asubɔnten. Ah, na mekɔta papa akyi. Yɛgya 72 years, yɛkɔ Mpɛsase so na yɛakɔsie no. Ha na ɛde dwumadie no bɛsie. Mede ne Kofi Asubɔnten, wobɛtumi afrɛ me Sukutɔ yi pɛ berɛ. Ɛnɛ Difo Jack Hugh ɔbaeɛ, ɔse wiase no, bɔ mmɔden ara ne pa aban, wate, aban na fa ka wo ho. Wei ɛnyɛ sɛ bi wokɔgye yɛ na sɛ bi ɛɛ ɛɛ wakɔgye afiri baabi nti ɔsɛ wokɔ na ɔkɔda ase. Nyɛ saa. Ɛnyɛ sɛ wokɔɛ na sɛ bi wokɔ ha yɛ sɛ woamfa ɛnaase ama a wobɛwu. Haban yɛte ne nwura mu, nanso yɛte no deɛ de onim no. Nti na mpanimfoɔ sɛ sɛbi kɔni haban yɛtase no ɛdeɛ Pɛ nyansafo. Pɛ nyansani a onim ahaban teɛ. Pɛ nyansani a sɛbi ɔdom ankoma adom no wɔ nhyira mu tumi mu a ɔte aban a wɔde bɛma wo. Frɛ no 0548 29 29 81 81 51. Media ne Kofi Asubɔnten, Asukutɔ yi pɛ berɛ nie. Ɛkyena ɛne me ntena na Saturday yɛnkɔ Mpɛsase so. Ghana de hye kronkron, mekyia obi biara. Me din de Kwame Desmond Abirifa na meba sɛ Kɔntɛnkorɔ independent presidential candidate coming election ɛyɛ 2024 no. Mɛsrɛ sɛ Ghanafoɔ mmabunu ne adehyeɛ nyinaa ɛntɛɛ m'akyi na ɔman Ghana no yɛntumi ɛngye ɛmfa nsi hɔnom. Yɛn gyapadeɛ nyinaa ɛna ɛfiri yɛn nsa, yɛn mmabunu nyinaa so ɛredwane ɛrekɔ ɔman foforɔ so, na ɛto mmerɛ bi sɛ ɛwɔ sɛ obi so sɔre na ɔno so tumi gye ɔman no si hɔ. Nkrumah bɛyɛ bi, ɔgye ɔman no de si hɔ saa na aduru me ne wo so sɛ ɛwɔ sɛ yɛgye ɔman Ghana no de si hɔ. Ɛnɛ yɛn nsuo nyinaa asɛe, ɛnɛ sukuu a yɛkɔ bebree no awie, enyuma nni hɔ. Hwan na ɛsɔre na wama mmabunu no daakye? Wei na maba sɛ yɛnsɔre waka. Ɛnɛ aduane ho ayɛ den, hwan na ɛkɔdɔ? Hwan na ɛrekɔyɛ adwuma de ama ne yɔnko? Obi biara de n'ani akyerɛ ɔfese deɛ a, ɛneɛ ɔkɔm bi di anim a ɛreba, na me ne wo mmienu ntumi nnyina ano. Ɔman Ghana no yɛ me ne wo mmienu dea, ɛni kwan sɛ yɛgya ma nkurɔfokuo bi sɛ ɔman no tete pansam no na nkyirimma mmɛbɔ ɛsoborɔ. Nanso no, na nka wo ne me bɛyɛ adwene, na nka masɔre waka yi, wo nso wobɛsɔre adi m'akyi sɛ yɛnkɔpere na yɛmpɛ yɛ daakye a nka ɔman no ebetumi ayɛ yie deɛ a, ɛneɛ agya ebo, agya ebo, wei yɛ wo sufrɛ sɛ hwan na ɛbɛsɔre ama ɔman no yɛ gyapadeɛ ne nneɛma a ɛresɛe no obetumi agye.